Ashafo mi mo bibia kwa Badeba Emergency Ghana TV eso kame hone ndo obo adna sese nso ode yankwa Asanso FM ye na moja edi emu afurisa na ebusua na anu ada case bi ba ye nim hase ya na efa sofu akwaji obi gen sofu akwagu obi awade no enne update aba e de fa sa case na ho enu ntime pese obeka me hone yakọ nya hwa kotie se nenso eden e na apie fi sa case nim na fe ye ba na wadwenkyira wo na de to comment section hono e de ama mesra wa so be like video na fe wa share na wa subscribe edi amame yenko nko share video no embrace ya ya usu wasem a wode ba yanim eno na papa na boni tofu ai ipacha saa na wode ba ipacha ba wo ba ye no de ne hia wo pa ene de ne hia me pa de papa na boni tofa no ane to zulum si be hia yaso ya kan bibi ye mo hye me mara ofio de me mara amame ane me di me mara so ofio busme me ngada wo dambi ifne ko piem no so control de bi Nyene ba mina montin fra akora no me se mate na metibe mevi ne ho wo pia e bi a week wo fit poto vi be kosiara na Fred wo fi anyumre ndo ko nam ne sidan na wo fa na be frema treatment kan prepare se sa na te dia ne ndi so mse ne hu gosu ngo se frema no itna mintime bi ba se na mam de be dam to fa kakra no okay mate oba no we me hu se oba na bafia ha mo ma ne ntena se na yese wo fa asare kwadwo ena kuma enipa miensa omonso kotena asem no so kan ye no se wonu mumu bi enso ewa ha moma ono nso ntena se na asenko a ono moko kan ni die ntia aba wo fa free do ma akwam na wode sa ankra we di ama beema no enkra wode ma beema ne nso no ehu ni hu ehu ni se oba won ware bio otumi pie na wotwe ansa no abafie wabra won krame na obefre me ka kire me se ne hugu nsugu nkwa ubebusa me a ehu entikrachi ne hawnie na wowura yi mame musa wasem sebe ye kan ye kan awade a enkwada nsia wom die sebe eya na ni gu eden memeti hai asem mama nim odo ba wo ba ye wa kire se aware ni hobi odie nanso nkwada nsia wa awade mu na ye jasa no ya ne mu owerem mesire busa wo se eyeye ndemfre mapa bi betumi abo se nka betumi anya wade a nka ope wade a na akapi dwene ho ansan wayi ano mpamcho mandawo ma de na tiene se me hase no min se babu kan putia wori jaye nimsa wori jaye nye me fighti biya di bitumi biya anya adwuma awori jaye ne wori jaye baaye anam se mate ti se ni die ntimi ne nsan bi mse mutu no kra doso no wo tu mi tugu fi on too much papa wotu tiame tubu na ko 4 ufi hono mitugu no akofaba matugu na akofaba itiminim se menye kwatanga ba intimi ne aduma na aduma kira se minima dwumpa wontim bi se be ma de wonni ja wade ko pan se di tibia no woni ne bema eno ne yaka miye na aduma hwe mema woni bo so di aboa eda na misi ye minim se da chi bia na ye menye odi akron na ewo ye ne ma sa mi hu no bia bi wako usu bi wako de aka nkura na kacho musa bebo mbra eno no ntia se wi bi wo sendu se kacho pensi wontimi ne nware a na no ntia se ese so atu mi kumi metunde makoko fo ne be yachi edi na oje film papa wo ba shi je ofi ono ye bi sa wo se nye ne kore ye betu sika one enye ne kore third one nye ye toss na no betu si ni pada se ni ka se po hu frɛ me ka kire me se dwo se na ye di she wo de yachi edi na me je fu wi papa na o manafa sofo ne so ama wawade na gu wati asi papa ne momu die ne die papa no kwasem ni na ne betu na busi wono as bia obi na no kan sem bi kire me ni ntino mi hi oba no makon bi papa no won papa ne ntana okay oba pa akwaba ya Helena ni udin me pacho ya no aben we na mame enu mu na abeka se gu why obetumi kura de won se gu su sei na mo ayi free kakra ohote se mawura me pacho Awurade adom me ho ye pa good woni papa yi wo mamu nsia me pacho wan kan so awu nsia nso a wo bi nyi ni o bunu ni aba ya Awurade adom okay
na ko edu apapa yi bo sebe ede na asie uyi wo ano sei mawura me ba cho madam ase me chia etiefo nyina ya joso me ya adwuma wo Roman school me chia Roman school mistress matron headmaster ye driver ene adwoa ani adwuma ni nyina me chia obia wa mutie unti wo chia wo ma enya obi otie bibia so me chia ne bu osiefo nyina okay me ba cho kwadu a ode bo me no metumi akase no kure bia anim unchire mu ne sei pa cho me chire mu ne sei me hia be ma yawo e wo bra na me ma me free a me ni nua be ma ba kumase me ne na enante ya sebe nyinsan baaye no okachem se me nkoyi nyinsan ntungu enso me bo modern say me wi ase a mete anya ade asade ne me yebim nti me ne bebo bra ye hyase tenae osan ka kire me se nyinsan ne kola no men kanche mabusuafo se enye onwa ne mo yubi foforo nti me nkoyi ntungu ye bo no ama anti ase ma me gya ho ekoyi krom ema me sign back me tukura kwatena na damfo enam no so ema me di hu because of say me nua be ma say ne fie ra say ye nyem ntena ne fie efi say oba de wonyema o se wo ku fie bitwana moko ne nua na damfo no kwatena e kopem say otutu numa esiye na me ne ko fie me woi be ma ikwan a wode me afa so no krenya mie ne mu ni mentina fidi kasie we so entwa ntro de biala da esanse wutwa ntro to wunu so a wonso so utua so ka menene tena e wahyemani bra nkasa every day one me wo ye ono ne be ma anka wose ohweme esanse na mini maame eni papa me fa ne se me maame ne me papa metuwei mi wiase amete mema sem enya ade ame manage hu ade a manage hu ye adwuma ene ade a manage hu be ma itimi to me hu fiti anopa ekopem anwumre me wo ye sebe de medi kura na ya na ho odin be ma itimi kwotena baabi ekodidi owi ana wada na meto ne komodimi e ma me family ma kura ko mi krum na me ma me nua ka kire me se ya ma wo ha no emfaso bi eni so enti ko nsesan beba me de to me san me ma me nyina bai be me sete me ma me se toy ye ba no me ma me friend say ye ba e ma o say o ma ye kwan say ye mla ye foka be duru kumase ye duru sofo lai e no san friend say Asambebadabi e be ya ye nya ibra na ma me say wonim say wo ma ye ma ade enti na wo ma ye foka e free sunwan e be duru ha na sa ka kire me say me nsan enti ye de ya bedu enti hia na de obeka kire no beka kire ye kwotena ba ma ya danfo fie de nam so me hu no brennest e fie wo aban school ne chi kronom aban school ne chi me ma ye beduru kumase be ye 10 o'clock me ma me tena ma na bo 4 o'clock be ma ye fe no se meba ma me de ebufuo sole se ye nko enti ko hie ye ko ne hia no aban school ni inside wo na danfo bi ka ho e fe no kwaku e hia wo mumie no wo aban school ho na ejina e ho no abontene gina na so be ma na timi anka se me ma me mpo eme yenko fie no fa no kotena se gina ntenten ne ka asem no enam se sebe mini ma me nti ejitum esane no kotena se nyensan bai me papa tu anamon se o maye me ho ade be ma jitum ye ko efie se okoye me ho ade ko she date ka kire busuafo se oba beye time no so ya se enya amaso dienti na enya amaso ye hunu asem papa bia o ka kire ti o kan de yin di o kan ya ne se enya amaso abusua no so amisa no hwe o man ka me papa e chema me papa tutu na mo ba ne na so bebusa asem papa na wa enya anka no na ye de yin me pesa o se bia o ka se bi kra ma ho bo anso ana se bia ye mfa nhye da no wanka se bia e kopom se me papa etutu ni na me bla eyele ni ne papa nua afrim a o mbesene kwa yi na me papa ne me wofa e ba ho se be ma adenti na obesete abusua se obeye oba no ho ade enso wa ama efrimi kruya no o ka hye papa ne se mo ba no omu ade data na papa ne tu na mo ba na ma wo nnan na papa se
edi ase na ase wo kan sei wo ne oba wo baako mienu miensa akra ne mu ade enan wanfa na ama afia ma wo nan na be ka kire nse akra ne mu ade efiri be ma na no a asemo ke ka kire me papa na enye papa papa na bufui e ma papa ne da ha no mo ka se wo no yale o je duro papa bi ye aduriefo wo ye fie ne dan na chi ti wo je aduro papa ne ka se ade achia e no be ye aduru na ma no entokwa be ma we ni me kon ye ne me papa ko ka kire me se ya enti we na watena ho awo mamu na me se papa ma wo ha anya ade amani je ho me so wonim se me ko be ma we ho nam ne na kwo wo no daachi bi me ma adwene enye peda enti e wo se mitimi ne be ma ba ko tena se e bobla eni ntina mitena ne min se nsesa e be den e be ba me ne be ma etie otimi yi 2 cedis me de asem no koto ne nua bia no me Fred Black aku 2 cedis se fire day me fanya aduane me ye aduane na o ka kire me se o papa nche krakra dia o se enkwa we ena wa ye se o so tumi de 2 cedis ne ye me de ye aduane me de ye ya afebe na me ba no me first born no afena na ma be me ba no wo 18 years oba ni wo 18 years say ti me fa nse be 18 or 17 years ago ena no yi akoma 2 cedis 17 18 years ago okay so now timi de okay mitimi de ye aduana mitimi ya be kwan ma ne ko frɛ na namfofo mo mbedi mitiwe minye kwadwefo mitimi ko fa asante mo na me de kwa achima na me ba o se me frɛ na o se faye na me de be ma se bi mi nua mo wo ha sei me papa etimi diska eble me papa we se fama me faye aduane na me de be ma enso anya ade o de be ma me wa hye mani bre fiti day 1 ebe pe me bla me na moti he ka sei o ahme ho ade ye ni nyina achi wan ko na papa ne ba na nas be busaye no e che oni me kontokwa wo fie ho ma me papa bufui na papa ne e ka chem se me ko ne ya ja ho bra na mpo ba asa haban na wo papa me wia bra na beden be bibi okoye na be ma oba fie na me ka chem se o mo so ma papa ye den e buafu e na mo nsem a wo tia na ma o kekenti because of obi de na cement begu ho cement na depende begu ho no oba ye no se mama ya medem simi na medem cement begu uni wukunu aha no mu na me se me kra me nim se eyewo na maba be fanti oba ka che nse me chia sase mu ya ye ka no enye ntokwa wo enso be me uni me ko hu se na se empo ewudem oni me ko ya akopem se me papa bufu ya ade chia no papa ne se nti ya nti we na wote hu papa ne ba ya okọ no ko nti menyi wansi di se ya je ne ye aduane upi abonti akọ wa wasia bank upi abonti akọ ne bia ya je wansi di ne fa ye aduane ma papa kura ne bi wa anye bi oja papa no hokoi papa ne ko no ma me fun no se o ma me case ka se bla o ba ya na me ka cho se say ni se ya wa ye nti ama me papa bof okọ ema wo frɛ papa no wo fun so ene pa na chew na me ka che papa ne se wonya bibia ma ne nka papa ne eni wu achi wo sa ko share date se o ba be ye me ho ade date ne so ye no eno so a wanko die nti no wanko ye busa na se nka bia be ka se bia oba na ye sei ana se wa ye sei no ohunu asem onya asem papa bia nka o se first one ka se wani nsade enti o san ko share second date o se die nti no wanko ye ene de wanka asem bia wanka asem bia mfa ho mekwaji loan ana me de ye bujwa loan na mekwaji ye no be ma na mo akohoma o mo akohoma loan na mekwa akoje no na me de ye aduane first one me ji loan ma na ye de kwaje plot na ye si fees so no edru weekend ko betua loan no be ma we unhunu mpo osole ahomachia pa na wokọ ekopem se emla mia mebla meko metua sika no metua sika na me ya wi a na wahyeda abetua bi be ma wenye obi a onya adwuma nko ufire kunum de hobuosi a onya adwuma papa na tirimode honhom ena woni mu otimi kwotara ba bi didi na me ne me ma ekomode yen yetimi tena sisu na me de na ase ma sister bi a no ye adwuma obaleke senior high sister Alice ona na ekọ adwuma na me ne me mate ho twen kopem se ma me ne beba obema ye aduane adi ada week ye ma me ne off day no
adana me ne me ma ye buada me papa ni ne se mama and na ye sister Alice off day week we dey be there didi maka chen say dani enya hwe ye be didi se nya meti ase o kona bisa na se sika wo hia wo say me kɔ na meto aduane abrema na mefrɛ mu otimi to dokunu mienu enkola nan ono beba bidibi enso bia na wodidi wa abontin o enso sa dokunu ode aba no ono ne bi no babu adi na mdem yem timi sua ma boy bi e friend Raymond etimi be wura dem mo maya wo hye dem ade wo sua wo bawu Raymond timi kɔ noa mo yeto mi SDA ni mini samu enso de samu no be ye nkwan na ode mo na ka ho ablem na mde aduane na siwo ekopem se me de betwema me maaba me didi otimi kodidi baby choba bi e frɛ ho California jane fun wo ho na obi abafie se sister ya ma frɛ wo kunu fun yesi wo be jane wo California obedidi no jane ho enti se wo bo fie aka kire no no nkofa ne fun na ekom de won so ne o ma me ma e wo fie no akodidi ajane fun ho wo California wo obi abeka kire me se wo kunu jane fun wo California oba na meka wosia makofa me fun na ye ni di yo wose meba wahwim meji lon wo asa na mda start bujwa me bujwa ni mu no makoji lon ne ya bla ene ya masha ko humase akrobi be chatade a eyeme akrobi be shampabo a eyeme akrobi ne tikro no be fu kwa koyi a eyeme mummi sane ma me said da ben me mana ma wo mu nsia gu wono da ben na be ma we atimi yi wan si di se je na fa koto mpo na se nkola ne ntade na omo ne ma egu wono o meyi ba ko betim sei emfa mfiri mi se ye meme yaw e na me ye den me tom akwala bia onya betim sei enyi mfiri emfa man kwala no me ma boro cheta wisi na wo hu mitiri hu a ase kafa na ye de twitiri ye de twibiti me fon ye ama ne ka beti because of loan na me jinti me ji loan jibi ma na me kwaji loan na me jibi ma no me jan ho e ka be di manim na me dwane ko galamsa ase wo dwane me ko galamsa ase sister ene ne ti efie nche be ka chen se blaya o yire ko galamsa ase o dwane akọ o se me mfa no ho be be ko bia onko na me disum na me ba hyemechi na me ko galamsa ase be me ko Krobea so me ko uduru ye kan senkra o fa so for lie na wutwem ko animu a filling station kware kwan so ye fro ye de moto na eko ho na akọ gala no sabre na abaketo ahye wachi sabre na wagya aware ana mi gya awale eye kanti na mi dwane o ka kire wu kuna ansa na wo kọ se bra yawo e kanti mi dwane akọ ni fa da sani o mo mantam wo nyina akra ti mi ba sister bi we fra na atama wo me ka kire no atama me be sere me ko to atama me anu ma na be ka kire ne se bla ye sere e ka e be di sister ye ni boa no no nti o se o de ne e kina Monday se sa kopem se e di dwane free ha e ko galen sase na me wo fa mo bi sa ne se o frɛ me wo fa se ya eni ha na me wo fa se ko hwehwɛ na fa ne bla e san se wonsam ne hwehwɛ na e bi hu no e na obechi ne ya na obehu me oba ya no so na sa lo no ne ye atua wie de megema no no ne ye atua kan se ya ene me kwa kotua wie nti beje foforo ye de e ma me na me ma obi nya adwuma na wo de na kana aka no me ntua me oba me do me kunu itutuma na mo firi galem saase e bai e beji sika na man me ji sika na e ma na ya wada me kwa ji sika na man ya wada o ka kire me se me ya ade wo me dem ho enti e ma ho ekopem se me ma me de frame sunya se memla na me ko me ma me ho me bae be me ka chem se o ya ade enti ma me wo me se fine me da ho anadwobre me je kuraba wo me fa kuraba ho so new site e de kosi dem ma nkola na adwonso de me ti ya ne se makoma mu tofe me do wiase na me gina ne pono nechi hwan na e ka sei be ma no me do wiase atade be ne ye be hye empaboa ben e ne ye be hye yenko pam African well bla me yemu hye me e ma me kan say nti bla ya nti say wonu modo di sei ena nti me woni me beda o ka chem say yo hu ye na me nti bini nti say wutimi di odo ena nti wutimi say woni ni do ansa na e bi o ne wa ahia na bla wo da ho no de ne say da no
Yo huye. Ngu na nim ase da menya bibia mfrim. Yo huye no onye dai. Onti bi ni. Ene otam no fo na num dura. No wo nom. Se wo tibia di. O sore ya na obebutu so wa ye de obese wo ne ho to wo se ne ho to no da se ne ho ato no. No wa sore. Ena me se nti se woni modo di sei. Ena nti yawo wo ye me sei. Me makwaji sika bele wo no. Me ma wo dem wo no. Se de wo di sika no kwapam African well. Ade a chin e ma na me besi ni oma. Ene anadwo de me bufu pa se ka wo pie ya. Anka no kro nyamia ne mini de besi wo fie bia na anka ye de me be ko mo kyere no. No so de ne ko prison. Wa mpie. Enti me ka kyere ne se so wonim no di sika bia e ma wo ba enye mi nua ana enye wonu ni nua ana enye adamfo kwa no de ko mo ba bia Yakopon tua ne ka. Enti wo sori ya wo antinkyere mu no no sori ko menua ba ne fie se wo de sika ko menua no se de be ya de maka no be ko menua no so ana wo de sika no ko ye menua no so woni mo hwe data no kra na menua no kra nim se menya fun no nim se matofo me figara ba me ko to fun ni bi ya mketo ni bi ono na kwaka che menua no se menya fun osa kwotena ba bi so sa kwaka se me na mafre menua no akeka nsem e de a kire no papa na ogu nani masini nyina a kire se me metimi pake ne ma figu wo bla se me na me di besi ne ma no me do nya me ka me ma me wuda SDA sofo na oba mo ntembe se ma wade ye eno na se na me be kire ma kire wo sesi ya no onu atutu ne na mo ko papa no me na me ne wo mo ne kwa asoro onye SDA sofo na me ne kwa me ne wo mo ne kwa asore enso papa na me nko mu fie me to no metimi hyedam 27 mapeka sa bebrebe nyina ye be mai se me nyum bedi adanse ne kronomfo a mu nimi bedi adanse a akabo hu se mete ya no no menye ni pafun ana me mpeka sa me hyedam sa so wo se me pie bia na me kota ade ana se me kɔ madwuma ana me kɔpa adwuma bi na aye ono na so me hu se de kɔma papa ne se o me hye se me ni o maye ne ma fi bebregu ho papa ne mehwe in fact me wo no na papa ne bae oba na so oba ya ukunu oba kro wa ka so oba ya o fitin ya no wura kitchen ho ba bia de no mafi egu no ye basket no na oba pa na wo buru hu sei e na waye oni mafi sei misu papa hwan na be kan sa papa no ye sofo na ogu nani mase no enti okasa ya sofo so sa papa na sofo na dia afre no kwa ni bufu pa sa de nti na wo SDA ni ye mpefi na ye oni mafi sa okasa kasa ya ma misu ya no no de oja hokɔ enti okoye no na me mpese me kire mi nsem ana me si me ni makɔ hata abonten ana me kɔ ho me kɔ na me se da anye se bi a me pefi me to metimi si ni makɔ akɔ abonten ko bo madam fo ma ni si ni noma ade nti na nka me obabesi a me ni won begu won ma bo ankola ne ma no aye bebrebe se na mba besi na samena me di besi ni ma no minya papa ni wura ne da mu yi samena because of say all pa dance say eye no kro se ni ma no mesi o ma me samena e di si ni ma o ma me de edi dware me bo mani se na me su ni su na me se ne kra me kui de me ne nkra na be di kula no eho odin na o se be ma no na me si o so wo kwa adwuma aba enso fitiana pa be pensa atam ade ba hui enso kra me numbi owura ne de no yi mu sack e ma me tomatoes e ma me anwa na jene e na me de buy ma me mako me be no ai wo buy si wo so fa no ma podwe me say de esi ni o ma si wo de ye semna na wo buy da dwaye ho wudware wo mi sasa ya semna no wunya no wo he na yere say ne sade ya se wuti fie waju wunya adwuma biem enti no me kokondem enti ya abla na yenko enti me na yere ni tu anamon say ye condemn sesei ye ko sister plastic chair bubu ni Robert ya papa wo bola so le yakoton de ya me yakra ne se wona ho se fie won nsem na wo de ko omo so ye pani ye di matem esansa na me mpese me kire mu nsem munti me mpese me ka o ma kire ma hu amani hu na me hu wo fie ne akonche ne tabia wo de me nam eduru ba bi o ka kire wo da se nko sa fie ho bio ebra o duru se o ka kire me se me nko fie ho bio me ye emra na omo hu ne to se nsem obeka kire ne nyina no enye no kore omo ye de hu ne to de etie ne se oba fie okoka asam kire papa na
papa ne ba na omunye hwehwemu na obeka asa bia okasa kwadwo aya akotena na akoka me ho asema kire kwadwo omo ba hwe nsenu mu no na kire se yawo na kotena ho ye den akoka asa nem so se nipa na bebu sa me se ya eye den nam so ma kire se nye se na asem de ti o na se de ti ayawo e de ma besi ha enti eye ma papa na ekọ baabi ekohu se yawo te honom ene obi di nkomo na o se yawo ma hu wa bi mprensani se kire se nye ya na enye na mum wu mo na wo ton oba no awo ba na yenso yedi na tem se SDA ni ba wo sori awo ntene fie na wo du kunu na wo ka ho se ye wo mum na de asa na yede epie enti sabre ni nyina no onka nchem se ma me nkofie ho onka nchem se ma me nkofie ho ye kwa yie me ne ma me ka chem se odem ya one ka se odem e komi kurum na me se mate so odem be kwa fa me ko na ma yeden abre enti ye ko ayie na ifre ayie na eba mesere adwuma kwan wa adwuma mu sei me pamocho ne ade chen ye nkwa adwuma me ma adwuma fi sei me kunu sei wode me ko me kurum eso wode wo ko wode me ko na mo ma me kwan ti me frɛ me wo fa na mo fa frɛ sei adwoada no a ye ba ne di ye metu obia ofie nti ye mfa nche kosiada na me se mate nti ye ko ayi ne ko ne Sunday ye ba iduru na ma girl bi ye wanchi osi nioma enti no obesi eya obesi ma me ne ba sofo ma me ne ba enioma ana otiam so oba ya ono so ye fro no ba ya asa o bu osi oba ya onua ba ma se besi nioma ma no enti ye na me boss of ma me enti ka ne twa no me se sofo ma me kura no nyambo akina me nya de me ne nkura ne bedi enti maka se ne o ma fi me wono maka wo so ma wo ka kire me aka me kwa kosi said ye be ya de chi Tuesday menya ka sika mpo e de akwa adwuma ko fa aduane aba ama nkola na di ene osu se ne obenya kwan de na ya Monday no blanta na besi no ba na maka chen se ne nua ba ye den abesi ama no na me kotena ho a me sole anopa woni fie na me nya na me baba ya no to so miru ne se jo anka me ne dai ko ye honom ne ye nya anko because of the ebedi ntimi kwa kosi nioma wo so for maame mu fie ho entu papa ba ka kire no me wi a me fa so akwa adwumam me kono mbisa me se kwan na ye ko ne enya amaso nti e bi na ebe ye gobe ne manya bia ba fie na sika na me de ye lolo fe akọ adwuma week ni na ena josi you me ko na papa ye obetwam ha bagisei odi kan betwam first one to twam okono ne me kunu de bai e betwam muduro mo anchi amaka so bia ho na mkoye okogya papa ne kwan san beduro a wo se he wonko adwuma ana mesu de na me ka chance meko no so da be ko adwuma wusi ye den na mesu mi wie adwuma na meko ai na be ko adwuma na sa ta me wudi abesi ya se wusi nyoma na mesu mi wie a meko enti wudi ye ko eno de ye me ne madwuma ye fo asem sem ye late kula ye me ne madwuma ye fo asem enti ko o se ufie fi a wo hu fi wasiesie awie na obetru bi fie esi nioma opadije wano mabobbo pa anam se blaya mesrew ko aha ya abonten enkrofo kra ebu nsu wo ha sei nti so obi hu se bibisa enye fe nti ko na mesi nioma ne wie a mebe fie na asem bia wo ho a woni me abeka ai opaji mebu mesabo mebu wachiwatum jimi enti data na maame ne kola mpo ene okunu no afirifie wakotena efie nanim sei omoti dede na ekoso no enti ho na maame ne sore be no si oblaya wo ya ade nyina oba si ko na wo kwa oba fie na asem bia wo ho a ono wa ba beka o si an firo ko no waja wasem waba hye bone a wo de hye ya ena egu na wale ena so maame se ya na me na me ya ba hye bone me na me tu yafo senye nima anka yakra wo ba na mienu na mo ka ho mo ye nsia no anka wante ase amoma anwo na me na me tu yafo na ne do ka che me se me ya ba hye bone me da se wo de ye me ya ba hye bone akọ amen koma anko betimi ayeden ti data na boy na me sini nioma no ba me ne ba ba ma pen ni so de be no so yese kwa akọ wo betena ha di oba atem saa akọ oba fie na ne no wasema wo ne naka e ma blaya wo ne pem boy no e na boy ne so pem ni bi wose yakọ na ha nye wo fie e ma me kro be bewura ntamu e na e kasa na wo kọ fie
biwie enioma na me baefi okwa wo dede ko gina wako te se yesi enyasam ketewa enti me ba girl na be no se mama emafie na dada dede bi se de na ekoso na me se jo wo be de ekoso na de ekoso mi nso bla me kasa ba ko mienu ne miensa na misu na me se asem ya asem bi ko gina ko kasa an obechi na tum meye wei ensense bebre na me kra mra me wie na me se wie na me ko isi kwan se me ko adwuma me hia baabi a okodi na ne nkomo ma ne mienu e wo kwem ye station ho de baka ne sai enebre ewiase se wo kunu a e wo se okọ na obi so diw e ka ho na se wo kunu na wo ama obi aniwa ye mu na se yenim se na wiase be ye kodwo de wiase be ye kodwo na aye ni me de minni mu ho man ka hwe na metwa mu e kwa se wo ne omu ne di nyensin metwa mu ko ye my sister no kwa so ade achi opem ntokosem bi ne mekon ewo nse kire se san komo ne kire se de ukosi ne nioma no enso on kan se bi nkire ukunu da maka wakanda de enti ameka ne mu nkire ne mu ni meko school mu no ena ma ho brase amiri wo school mu hunti mikoduru school mu ho ametru no sebe o ne ho mfa no okọ no mekotu nipa bebre ho okọ no de adwuma no hye mensa say menhwe akiri ma no ejitu mu ye adwuma nti say Monday edwade no ne kodiri dwa no de ama omo de aba nti ye tofish e de kabanku eni ne kenike sika no de ama me say ya jiwe na wo de ahwe akiri ama me isi yo nti o de sika na ma me na be me say okọ ba bia osori ya na okọ se 1 cedi a friend 1 cedi be yi bidi ato wo se monyi sika we nto ho na bia me kona mama na se nkola ne school plan fo mom nko onye ti okọ na panyin ne frɛ se mama miniska ma freda da se mami bi na oba na me se dani o papa se wudi sika be ma o papa na wo bekọ obeba na wuji sika na papa we di sika be ma e bi nsi da jise mo ko ama mansa nyina pu behwe ho ansa na o diska na yede ama enti me fa sika na ma enti kwa na wo frɛ se ya woda mani bi na me se miniska wo me hu na ye metro sika school sika de me timi ko fa be ye ningu ase no so fama no na me ba me de be ma oba fiada ife na diska na ma fiada na anwumre na oba Saturday Sunday ana me ka chance bla Monday ibe hie sika no see you ntimi ye Monday mi sole ye udi kan sole kura da opie ja me twen ya wa ma na me study se be ka banku no Tuesday enti Tuesday na me kwa koto fish na me jai ko ye ti nyumre me be na me ka kire say ye be ka banku no Tuesday enti fiska na ye de e ma me ono so sore ahomache bla obi me kwa adwuma enunsia no me tena ho no nwotwe na bra tie mai banku wura koka ne banku awie ye agenam me ye da nya nam e de ko na wo se me twen ya ma oba ya na me ka kire wa okogina na okogina wo se an wo kwa adwuma mu da ben anti metru di ne sika ebe ma wo se fa hwe achi na me o bla ya anya se bia wo kwa adwuma mu na na se kire nipa na nji wuni ya onfa sika ma se fa ye nti wo so kire sika na ye media anti meji sika na peso diska na be ma me wo se me ni bia me de ma wo bla me so fiti ma na ko bo no nkono oni okọ na me se be ko bia me di wachi sanse me timi ko die ni nguase wo animu ye nipa na disika ede ama me no me di na chi ya ne sister bi ena ye na otu ni butum eyi sika no bibia na sika na hye wo ho sister no kwa yi o kan ya wo disika na ma me no sister na ne sa wura dam yi ka sika me se me kwa me fafo na akwa adwuma esanse aka adwuma ni sika nkwa na wo me ho sister na yi 10 cedis oba ya oye pharmacy wo ye ho ede mam na me de foka ekwa adwuma me kwa na me ko bae nti me kwa adwuma na be fia wo one mi ayaka onkasa me ho kasa ne nje mu ye me ye bodwa no ye koye me papa yi ye koye me papa yi me am ko gi loan na de call say me de pass me de tobo ma me ntwe mra se bia me busa wo ne se e wana asasem na me ka besi so no ba wo one too much me pese me hunu se o se ntimi ka busa wo se wakanda e de akire wo kunu se sa papa ne kura na hwew e ma wo hoto e na wo se an waka e na me mpesa wo kire me tia wa mu die nti na ma wo kan osole a no wo to me ho kankan me ho fi kurasi ne bet se wo
me di wudi manim ana se machi me fa wuni manim ana se machi na oka me kan se wo pema me pewa me de wo fa hefa wo na tentene sa dago wo basaye ena o say nanu ya na me kan sase na ubusa me se ntina nsem ho me ka nanu ya obetutu tema bo table ho anim ho a me ye bodwa o sole anopa o mankura ne sika nko school so mo be ko school be do plaw no ko efie kura won tifie biemo wakọ oni oba foforo akọwo saa oba na one na akọwo no ko han dan ma oba no me entuma me mabre akoye feeling e de ato no ofa ntuma ne se ne papa wo fa ase ebia wo ne yira wo onya ntuma ne mfa ma no onya ntuma mfa ma nto oba fa ntuma ne ye de e akoma no wo me bra ntuma ne yira ya me hu a me kobusa na chiri se no tenton de akoma ne mpana so de akoma hwan yo ebesi ne enton ma hu o de sika ko han dan ma wo ba no e ma ne busa ne se yawo enti me ne oba no na se fata se o han dan e de ma se oba na se fata se me han dan man me na me kwaji sa loan 42 million e no de ko han dan ma wo ba a oba na one na wo ne sabre oba no so ne na jai se obi a wawu ani kunu owu ye 6 months e no ne tenaye ye kaka ye o ka kire me se oba no ohun ni jame oba no so se ohun me kunu no 7 years ne says that means say no one ne te ho no ni kunu ne ti ase no na be me ne te ho because 7 years na kunu wu 6 months de e de na kire say kunu ti ase na nye wo mpana ne be ma no bla otimi so ma nyina wo manim na papa na se obeto say otutu table no na me koso no man se bla ya entutu table no se wo man kunu school ska nko school oba se roman school adwuma ameye pay send ye de mame bla 5 memo pay wo afidie so eno na me sori ano pa me nkola ne bi ko school enti me yes ade me pa bosia na my Sunday special me bodwa na me ye ne Sunday sa na weekday me ko adwuma me ko na nkola ne didi aduane ye beka no na masesa e de abre me ma amomodi wona na mo didi da eno ka ade na ma won so beka papa no tutu table na me ka chense bla entutu table no sa adwuma na me pese me ye no ma me nye sa adwuma no Sundays na se me ye adwuma no Sundays a menya bi amankora na ko school week no fi say boso me nso ne yentu a woka obeda ma o masika eden akọ school ena osean table no wodia no mo ba be che fie no kola no aha no mo ye de kan ho na me se fie no ho na be che ya aha na mo ya mfa nka ho still na no de pin ba etutu table no na me so ni mu say bla ya ujade wo ye no na nua table no kra obobo no wogi mi sika so de koto kantankanta abeje ho kantankanta no wanti mi nkrofo de peace ana wo sesa de ba inti table no ntutu osean ohonfo wate wani achia krosi ni bete se wo mpona no kra no wo bu no na me se me mpra no wo mpra ne sofo no wo bu na me se ye se me mpra ne sofo da bia wo mani maso mantam se me mpra ne sofo na me ye krosi ni a ene sofo no yi ni madwuma ye chen esan se sofo ti mi bo na yira kohoma e bo me ne me man nsia akohoma de ya ne sofo ya de chen e ho na ma me de kan sasa ne de chen enti wo de kan in contest say tobo menya ha onte de mi busa de na wo kire say eye adwuma mu ana enam so woni wuhia na adwuma mu asem na me de kan meba mesan ba wo afa de mi busa o sisi yi enware no be men sisi ya mogyae ana mote ho onfa me koma abusuanti yete ho onyenyae na utumi pie bia na wotwe wabra no nim ba bia wo da enye no kreda me pie nkom he na me ko me wo he na eko ono ne pie a o mafie okay afa Helena ma me hwa de bi oda so pe okunu kwa wode me afa so ntidie mpeni bi obi a wo mpeni bi na ena oni ni nyae nso onfa me koma abusuanti me ni nyae Helena papa oda so pe okunu mpeni Otec 102.9 FM. Meba nyawotre besan ba oso why adofo de yete huni na emensia eni awareguo awadiem enye nipa krope ene wade sebe se nipa kro ne wade a enka wutie nipa no asem a ka be kasa ohu ahudwan
he wo kyerɛ wo ho dodo adai na aware baako a wo kɔɔyɛ nanso enye nipa krope na wade awade mu nsɛm men nyina bonten ka sɛ ne agya tabane ne yire namui sɛ ne agya kwa me ne yire namui akwasu abruwa sɛ ne woni ni kunu wei a efe dodo memfa obi die ntwa wo de mpoa unnim de hyɛ dem ensɛm wa awade mu de wonim na wonwade bi de wonim nsɛm we wa awade mu nanso sɛ wanhwɛ yie na basabasayɛ ebam na wanyina hunu kwane abefa so agina wade no a ɛhwe aboɔ so ayɛ sɛ wukura kusua agye afiri wo nsɛm bra wugina aboɔ so ɛpayɛ a ɛden sɛ wobɛsesa nanso sɛ mpanini ba mu a ɛyɛ yie deɛ akɔ yi aho mahunu nkwa ketewa bi wɔ baabi a yɛbɛhwɛ ahwɛ sɛ yɛgyina so a ɛbɛyɛ yi a ya oda so pe okuru ɔse daabi mi mpeni bio wagya aware ɔse daabi mi nya aware ɔmfa me nkɔma mabusua nti ɛka bibi kyerɛ badwemba good adom wɔ wiem yɛbɛhwɛ ɛnka ne ho yɛ nananom na wɔnom nim de enti ya no on mo kasa aware ne kwa awa aware ya akwantuo ne kwa awa enti sɛ oyɛ ɔba mekai gay ya auto fridge ma ye de che prison boy ye ten nka che maame ya na no wo US maame ya oso ono da wo ware ye no e na ne maame de ono ne dan a wo fie ho ma han enye bibi entia eye bibi oba fie a unya baabi a wo ba beda awade mu nsam eye bibre nanso bibi abe kama kwadwo ene wo o ye kwadwo wo ofa asare eni kuma but oni kuma point of correction oni kuma enipa miensa ben na mokọ odi job okay se wa correct enti wo asare eni job makotena ase mi soda mako efie hoda omonsem tena de ya tena so beburu 10 okay me pese mi hu de ye ko ho okay meba wo mi musa wa no asem tobo se say na ye ane ne dabi na mebusa wo nkyire mu because the matie ne say wo asare ena job makotena se aye nhyehyeye agu aware yi mo aye nhyehyeye a kire ba mai se mane nko obai ne dem mo aye nhyehyeye se mpo ne ma obefre woni a onyina baabi emfre ne ma kire se mo si ne hokora kwan ewo obai ho nanso sebe sa awade egu a oba ne bema entemo nsei ni se ntine se ebia omoma ni benyini ebi ko ware eye maame ne papa ne behia enti meba wo ho na wa kire mimu se de bema ibeka kire ye no se saa na mokokoyo ya wate enti boaboa wo nsama no wotrim ede etwa to a mokọ ye krachi kire se eya awade guo ho asem oba ne se ontumi nware bio okan wo monim ema mo ye emra hyehye ma no se ema ne nkọ oba yi dem ema ne mfre enkwada akora ankodem ho so okofro onyina bonten mfre ne ma na onhwe ne ma enti wo saa kwan ne so no modehie ya confirm wo mu abusua nanim ama mo nso ma ye saa mra na ma no otene baabi ade mo beye saa mra no mo report back ama mo wofa na enti na mo wofa enso efre papa ya na de o ka kire ye enti na ma me busa wo saa no makoye bibi saa na de na mokoye ye enda wase me pacho me wofa no onye abusua panyini wo ho ba won ne di me maame achi na asembia ba ye ho a on na ya na ye frɛ no ma oba na obeka bi agise ayi anabia aifuro bi na abusua ni nyina aba na de ho ne se saa me wofa no onsomai mimi wofa ba ko ha
on na de me ba ha ansa na me de me sisters mo so eba me besua adwuma won ho ye baaye no me ma me wui ene ye koye ndi ye koye na me sister me ka se maasefo no ebeba bejame ndi me ma me sister ye aduane to ye aduane no omo ama ena ye ka no se ojeji aduane wo brekum ojeji niema wo brekum ti se okotena ho a sa mere so na wone me ma me wo brekum ombe ha na mse sa dia omra na me ye adwuma no so enye bise be ya ebetuatua sa aka na ye den afiri ho ina obetena me nchen nti me ohunu be man me hu ye no no onyem nti me de onyem no man ka hwe ba me fiewura na na me ne te no wono me nkura no pase me yere ebeba fi ho ba bia na me te no nti onyem ye na me ka chense papa ne se onyema emfa ntena fi ha ena ono koye ende be ma na kope ba bi ma omotana ntokwa aba by we na wo kan the last one ya mu bisami me wo fa na me su adwuma wo ho no wo ha ona mfa se de na to ya no e wo ha e na ofre me se we soa afre ne se ya ni kunu no omo ku omo de na mabonten de omo kire no enye fe nti yemra ni en ka asem no na yen charge pa because ohunu bi pen wan hwa da achi no bi di bibia kobo obi akuno na akoya asem ena me wo fa no efre me ofa asare ofre me ti samre na ni nua na wo kan job no so aba me na manya adwuma me ya mafre na mana ba no so abesoma ye no so kan ho ne ye koye nti ye koye no ye ka asa ni bisa be ma so won wale ena ebisa oba na oba nsese de all community no ono so nwale ena we ne bla no mienu e ka ho bi ena ka asa saade a ene omoja pade no efie ne ina be ma no ko ka ase dan no oma oba ne baako na de aka no ne nkora no edea na oba ne se dan no abre ho panti wine no onye na kuye dededede nti ma me wo fa na ono oda ya no no ya yi no o ka obi enti ni bufu sore ekoi na ka me ne wo fa ketwa no ndi ye nyina ye sore e be gina obi ko ya no eduru ba bi no kasa ma na nu tia we ne so ano nti me hwe ma we ni bunkutojo ne so ano nim ye dan e pa ne chew e na me ka kire we ni se o se oba no wo de ompra ba ho ama we na ka kire wo se wo de ompra no ba ho bi ma muja begu because of won hwe nkora no na oba no so se udware a odware na se wo ho a otim be wura dam wo wurudu ompesa nti se de be ya e de asundwie be ba no nti wo sore a enkoda mu ho wo so ya no so so hu se ode oba because won wale hu se ode oba foforo bia aba ho a enko ho until se be ka asem na ye den awie na me ka asa na ye de ye sore koye nti obi ankogu abobi ko obi ansoma me na obi ansoma ye se ye nkogu awade sa asem ne ye ko kan ye enti awade ndie mo ankosem ko ya ankose ye kogu no kamo ko se mo ko kan na amaka ene ntokwasi na me ofa na bufu ye no on the crowd sore koye because asen we ka ho a ya tan be abohi a pain we friend na jakra se what ni din da sa man na atana asem so kra mprenu aka ama ya ma we na kobokokoko last one kra omoye ye no wo ko abusua no wo se wo koye ne ho ade waboa ho a wo kokoko duru ho no omuka kire wo se oboto ma mento papa ntoma ni nti ubeduru ha wale ra amaso so nti ho abufo hye me wo fa no emu nti na o te sa asem na ono o ka kire we se ne ho guzu ogu nkra obisa no nti enye se nti se mo de mo ka kire be me se mani wura oba ne me wona o kan me na me ka se wo se oba na se wo de wo mpana e ba ho wo nti so ono hu se wo de wo mpana na e ba ho a muja begu wo na wo se o meda ho na o ya na ka se o ye ko wotimi bo wura dam ho se o frɛ bema wo na che se still ntokwan be san e den aba na me mum na me kasa me kra na ya sɔre mum na me ka se saade a enkodam ho ya so hu se ode ne mpana na e ba men ka hwe
enkoho e ma ne nkofo asem bi anye den kwadwe tobo sebe unsa oye bema bema etwe oba ne ho oba no etwe bema ne ho obai eye onua ba enamoso ena oba Asante man yi mu wo hwede akuya ugidi se ensa dindi bi som siesie ewo wodom ntemu a ebe yeyie eye wadwe nkyere keke de memimum de nka metimi a anka ebetimi anya nipa ama omo asiesie ama bibia asia nka me pene se because nkuransia enye easy ena awareja ne ba sede nkurasi esova no ebre no mahubi eye ogidi enye wonkwa saa sem wei Yesu Kristo ene ka bi ede kire ebini muano o miano wa ma sister class muano na enti abejafo momfa madwae momakwadwo ba bi ntina na menka hwe bio nyabotre tobo wai tobola tobola kwabrane wada meburu utumi diwo yiratem eye ane dabi utumi to obayi ho sebe etumi to no kokoamu pinyina papa wiase ne kure ba kope aso mo o kasa na mitudi wiase ne kure ba kope sebe me modam me nyimi nye kwasiase me bifite me didi watem ne ba ya jimifu abo akwasiase me nye bida wiase ne kure ba kope medwuma na me ye medwuma na obusan so me carpenter ni carpenter edwuma na me wonim sire mu nsem sitie me koba de me nyimi watiase me hwe nkwada first order me yi wasam no pa o kasi ma wesa na me kram eye me kraye wo me mu enkran ni ko school no week bi me twa 500 Ghana cedis ko school no bo so me 2000 be kanya nko poso no kra men twene nkwa akiri kura mpo no na nsia mi ko prai be 1 month ni akiri ni me picture me phone so ye kyekere me uhunu me obo station na ni retane te ho enkasa nya no kra o shankwada me shankwada no papa me hwe enkoran all right me baba ya no kompo wie na no yempo no me na me ni school fiscal ban makofa na free be kwai SDA school adna ba fie wonim sika metua ma akwara no enanu ya wo kase wo kwajiska ayi honom so fama me honmi wo be kan wo be zanya yakopon makanyam so ne kora me ko krobi so fa na mampofo adujan kwanam ko ye adwuma me ko wo so wo fu asen me ma ko ye agye wo kwaji sika wona ate won so me boa me sa sendi sika ma mu e ma wo je te mu twopoma nini me ba last day kompona kam se wo ji sika wo ko pam akora no tale na me tua me kan se aka 1.9 sen me sika mai se sika me kan se wo di me cham sika kada me 100 man kram saka na 200 me 100 man kram so mo nyin ku school e di jimu 50 nen ka sika mu 50 mfanto me ko ye adwuma me se ne 100 na akara ma wo di so di me chi oba ya na me ji se sika no ha wo de ma wo du be ja ka se me hwe nkora na ko me hu do se me ka wiase di aba na aba metmi ayi metma mo ko school mo ko investigation me ben ko school on ko school enjoy me ko me catch mo plan say day bia no ayi term no mintimi ntua ayi na school fees no timi twa ni day na mo day no mo ko a e bia 200 a na 100 am go muska mo na achi no bia wo yaji ne de tim crafo ni bem ko school 100 na me de mo me catch say bia ne de minister wo si me ni bi wo gya ho akọ wo diska mo bodu so de mo ju sika minin se me manu wo enhame de mitimeye obi a mintimi nhwe nkora no ukoso aka beto ho no na wudwane ye no wudwane sa aka mu so obegyina yankopon makanya me so ne kora wiase ne kora ne yeka wonya tama ne ba ho na me wadwuma na me ye adwuma wo yi flow bi wosi otumfo ho no asore nkwanta ko na me ye adwuma ana wona tama bo na so waji busie bi wo New York me mo ska mi kotua se sika ni bi me na sika na no wona ato so me bo a bekanya me so ne kode last payment also udwa na 6000 Ghana cedis me tua me kwaji asa usu me tua 1400 Ghana cedis 14 million na me tua ye kopum se me tua sa kan wie o musa na mam se tama me tua sa sika wie sika ka mu so me tua sika na fa me hu aso bezi ne o kopese wunya sa adwuma wo ye no enhame edan na ye ka ho asem no musa mam edan me top plot no discussion na plot no mu
toss me started dan si ya bedu sam pempen so me flow dan no ne sika se ne wodan mo so kan me ndie wi ase ne kura ba minim se wo be ma akopɛ me ya japade me se me ya ma me ne me yere ne me ma ne ya japade no se wo sika musika enken ha me oba aboa be ma boa ken ha adwene eso why you say when si na me gim sika to si me gim sika enso wo da me dem mesa ba oso odwomtoni bi to de nwomo se ebeye Yesu tiasi ebeye munya botre se de onua ne kan na aware gyaye ba ho enkwara enya mema nkwa na ehwe wo ema no monhye saade we nso ade a eye se asono mienu enya ntokwa kwayem nensensan eni nua no ebre gyae de mbegyae ba hunu se ne na papa ne mate no enti se bio se na papa pie oba no obeto chocolate obeto fanas no de abrede ba fia awade gyae aba onye saade de bio kire se obehunu ne se yes strictly yes menhwe me manti no na meye sa wade guo awade gyae ba enkwada ne bre enkanka enti na ye nananom sebe ono mpene awade gyae so kanka Ashafo wa misanso na masesa mo jebe na mo ka me ho ne kokko share video no e baaye tisi an me hu ama asem no kra je me sem oba no e kan dey different be wa ne so dey obe kan ne so different we say we bua why na e kan no kra no this am bua me e wo comment section ho no me no timi dum be sia say no atwe mo adwen kire e wo comment section ho no da se na e sanso asanso e hia mu wa ha bi midin e de na na akosia de pa Asante Emergency Ghana TV like na fi share na subscribe man makrawa na madawasi